nuanum penny for Muslims, Islam in the Bible. Yentiti anything. I saw for binom, yen binom, yen chire, any en kasa yeno. Aye ya dream prekese. And no nyankopon, and nam na domoso. And nam yenya baba kupe, nimu ekasa. Nene numu asemu ededudu. Unim kasapa. Enche kraba tenenka. Tubu asine tamu chuku. Na ubati ekwanya ye faswo. Na ye chire Bible. Ani Bible ase. Bebreka. Unyankopon ye basa. Unyankopon ba nine. Unyankopon ba num. Unyankopon ba nsia. Ene. Se nyankopon ye ba nine. Nyankopon ye ba asumdia. Ene ubati Bible no. Se nyankopon oye dodo se. Na Yesu kura no na oye hwan. Na abodie mfiti ase anasa abodie mu no nipa bebre susu se onipa eni nyankopon ye pe because Bible say onyankopon ka kire na esuafo anasa ne ma anasa ne nuanom se momla be kam hu na ye mo ana ye nwiri nipa se Yesu ba ne yeseso sanetie sane nipa bebre ka no enne minya ba ofia me se ampaya ebedwa ampaya ebedwa minya ba mo akwa baba sompa radio me pa cho be mic na ma kakra na what to say ai and then so the why fe pa incredible for empesa oyo program plan kan fo so ba why fe empesa ayo ye dase obi ni ma obi kire ne kwasem na aka no ne kwasem ai ye da nyankopon ase ansa na ye be start dwumedie no ye nwia ba ebe bompaye e de amaye ma me wadaroma bompaye ne start dwumedie no paye di kan Quran chapter 1 bismillahir rahmanir rahim ishasi onyankopon dim alhamdulillahi rabbil alamin asidama asidanka otumfo nyankopon arrahmanir rahim ahmabrahim adafahine malik yawmiddin atamadawra iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in onyankopon ne besomo na se hwemo bia woncha na hwemo afri ehdina siratal mustaqim tniyafa kwantene ne so siratal ladzina an'amta alaihim akwade kan fo no fa so munya sunjede mo amokra no gairil magdubi alaihim waladdallin anyo ma bufo ba mo sa na sa irafo tumfo nyankopon ne penenya ho yenko bisa Quran nua Bible mpa Yesu dijaye Yesu si amon mpa nchire nyankopon wo soro udin ho te wa hini emra de ope wasasi so nya se ne na osoro ejama ya dada duane na fa mfu so chaye ejamfa yankon so hem na ye firi musuom otumfo nyankopon wona ni monyam ne ayeye ayawo dia otumfo nyankopon ne penenya ho amen ye nua ba bom pa ya maye no ejumedie ne Islam in the Bible. Islam. Esum ene nyankopon esum. Yaka bomwa ye chechim. Obeka sade nte enwa ba no aka nyina bom. Me pa che wonim de, wonim kasa. Wonim sede nyankopon ne nhyehyeye babrum ne nyina. Last week me kasa de de bana no odne. Na next week e be ba no wo abeti. Bomodi ne follow me Facebook, YouTube, Instagram baby follow me wati nase opeso beso yasene so a obetimi aba beso yasene yempese dwumedi yasumu no ebegyan akonya ho yebema kwan ama wososo wafre na wososo abem me ba chobe mo ya kire wadwen wunti ene yesa program yi de wunti asie bia no menwe ba no wakomapa wo abotere so obi wa no no chechi ne mabia ma wo ipa cho tamchuku media de odi for pokobra echire mi di wono ankasa number betudwa bibia opeso ohia bia no wode be ma kama SOMPA 93.1 SOMPA TV ho SOMPA Facebook ho SOMPA YouTube ho bibia be ko bia like share dwene ho mam wate na nyankopon be hira ho onyankopon hira ho wa wotie dwumedi ekese menwa ba na mpa chefro se wadawroma ya frame Zora to Suraj Zora to Suraj tafodie wom asante fodie wom wonderful nene so wadawroma wo de fa hene chire moyi tumfo nyankopon edana nyankopon ase so ama sa program yi itibi dibra ye nyam se ka ene program e de ba no se nyankopon ye ba ko
nkyerɛkyerɛ bebree yɛ bi nsi yɛ onyame agya nyame ɔba nyame nkonkono ti ne yɛbɛhwɛ twerɛsɛm no mu sɛ baabi a yɛatwerɛ nyame agya nyame ɔba nyame nkonkono kaba mu yɛ baako a yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ nyankopɔn yɛ baako a ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛhu no adesua ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛde berɛ na yɛde kaka yɛ ho no okay ɛti mɛpɛ sɛ baabi a wo bia wo drive deɛ a menkɔyi wo phone no ɛnhwɛ so mepa kyɛw mempɛ sɛ accident bi abɛba wo fie a wobɛtumi apagya wo baaboro no na yɛnua ba de quotation to dwa ɛnɛ baabi a wode afa no ɔse bebree ka onyankopɔn baasa onyankopɔn baanan sɛ ne nyankopɔn siteɛ ne nyankopɔn koraa no mfiti aseɛ na nipa ɛka nyankopɔn de nipa na ɔnwene nipa na ɔnwene nipa na ɔsɛ yɛnyɛ nipa sɛ yɛyɛ suba ne yɛsɛ so hɔ nanso nipa ɛdɔteɛ nyame yɛ honhom ɛnɛ yɛnua ba bɛkyerɛ mu mesɛ deɛ yɛnua ba bɛkyerɛ mu deɛ wonte aseɛ no tam twuku na tam ne bɛduru maame asɛm a ɔde abɛto pono so ano ɔden dodo na wada ma wokyerɛ mu sɛ wosi nyankopɔn wɔyɛ baako pɛ me nso so menim sɛ nyankopɔn yɛ mmiɛnsa nyame agya nyame ɔba nyame nkokon but ne wobɛ sɛ ɔkyerɛ wiase nyinaa sɛ nyankopɔn yɛ baako wonkyerɛ mu ne sɛ nyankopɔn sɛ ɛhyɛ sɛ onyankopɔn di mu ahomɔborɔ hene ɔdɛfoɔ hene ɛsɛ sɛ ɛnyɛ ntɔkwa ɛyɛ bie ma mehwɛ yɛka asɛm no kyerɛ wo a ɛnyɛ w'adwene wokɔhwɛ twerɛsɛm mu deɛ twerɛsɛm no ka no ɛno na yɛde yɛ adwuma nti yɛbɛserɛ sɛ wo a quotations yɛde bɛkyerɛ sɛ nyankopɔn yɛ baako no yɛbɛma quotations a wode bɛte aseɛ sɛ nyankopɔn yɛ baako wo nso wowɔ deɛ twerɛ sɛ yɛsi yɛ ɔyɛ mmiɛnsa a quotation no na hia yɛ ɛnyɛ sɛ wobɛfrɛ aka sɛ yɛni honhom a yɛde te bible no ase ɛnyɛ saa ne yɛhwehwɛ no nti yɛbɛdi kan akɔ bible mu John chapter 17 verse 1 to 3 yesu maa n'ani so kyerɛɛ soro ɛna ɔkaa sɛ gya dɔn no adu hyɛ wo ba animuonyam na wo ba nso nhyɛ wɔ animuonyam sɛdeɛ womaa me honam nyinaa so tumi sɛ adeɛ bi a wode ama me ɔma ɔdaa nkwa na wei ne daa nkwa sɛ wobɛhu no kora nyankopɔn baako ɛne deɛ wosomaa no yesu kristo yesu ma yɛte aseɛ sɛ ɔyɛ somafoɔ ɔnyɛ nyankopɔn wɔ sɛ wobɛhu no kora nyankopɔn baako nti woba islam mu a wode ka agye yɛbɛbɔ wɔ su a yɛma wodi adanseɛ sɛ nyankopɔn wogye nyankopɔn adi n'anim ne n'akyi obiara nyɛ dɛn ɛnka no ho na wagye adiifoɔ no nso ayɛ dɛn adi nti honhom asuba a yesu de gyaeɛ John chapter 17 verse 1 to 3 yesu John chapter 17 verse 3 yesu si wei ne daa nkwa sɛ wobɛhu no kora nyankopɔn baako ɛne deɛ wosomaa no yesu kristo ɛnso na woyɛ kristofoɔ bɛ 100 gyina hɔ a wahwɛ mu 10 pɛ na bɛka kyerɛ sɛ yesu ne nyankopɔn na ntɛni nyinaa bɛka kyerɛ sɛ yesu ɔno a na ɛyɛ nyankopɔn ɛyɛ na yɛ awerɛhosɛm wokɔ Matthew 7:21 yesu si nya mo a mosi me awurade ana mobɛkɔ soro ayemam wa woyɛ magya a wɔ soro na pɛdeɛ no wona ɔkorɔ yesu anka sɛ ɔyɛ nyankopɔn nti yɛsɛ ba Quran mu a Quran chapter 112 was bismillahir rahmanir rahim mehyɛ sɛ onyankopɔn dim wɔsi ka sɛ kul huwallahu ahad ka sɛ nyankopɔn yɛ baako Allahu samad ɔno nko ana yɛda no lam yalid wa anwoba wala yulad obi nso anwo no wala yakul lahu kufuwan ahad bibia no hɔ ani nyankopɔn de ɛsɛ untimi fa bibi nya de antutu nyankopɔn saa na ɔkɔ Isaiah chapter 44 verse 4 hɔ koro ne nyinaa no nyankopɔn untimi fa bibi nya de antutu nyankopɔn de ɛmfa nipa antutu nyame okay minya ba o ka asɛm bi ɛbra a wo start wo kasa no se yesu kristo pagya n'ani sompa ɛhwɛ soro na mepa kyɛ ɔhɔ no ɔne wane kasa na ɔne nyankopɔn soma no ɛna ɔne ne ɛkasa no ɛna bebree yɛ bibia obia radio in the name of Jesus yesu kristo okɔ John chapter 11 verse 32 hɔ korɔ no ɛmra yesu kwanya no owufoɔ no ɔmo gyina hɔ no hu sɛ nyankopɔn tumi na ɔyɛ dɛn ɔde bɛyɛ saa deɛ no nti yesu ka sɛ agya meda wase sɛ watie me nti wohwɛ me kora nam yesu kristo so nam no so na ɛnya mo bitel ɔne nyankopɔn ka sɛ ɛna ahoma bi anyɛ dɛn ɛnhyɛm ama ne ka kyerɛ sɛ nkurofo kɔ motwa mu ne ho ahyia yi ɛna ɔpɛ sɛ mu sɛ nyankopɔn na asoma ne sɛ nyankopɔn na ama ne tumi sɛ ɔnyɛ dɛn ɔmfa nyɛ wei ɛmra yesu kristo kɔhu efunu no kora wɔhunu funu no ne wɔsu sɛ nyankopɔn su na kwakwa le bi su anka hwan na bɛboa yɛ nyame a wɔsu nti ɛhɔ no nso ɛyɛ sɛ ɔmɔdwe ne ho ɛsɛ nyame su kwakwa do bi su ɛna na ɔmo susu a ɔmo yɛ dede paa na nka ɛbɛfa he nyankopɔn deɛ mfa bibia ntutu nyankopɔn nti wopɛ sɛ wohu ne sɛ yesu anka sɛ ɔyɛ nyankopɔn a
da bia no ya na ka no se Yesu ka asem ne Paul ka asem a na bebre agya Yesu die no na omo fa Paul die no so utie Yesu enum asem a obehu Nyankopon gina bre obehu ni Yesu Kristo gina bre so okọ Bible ma Philippians chapter 2 verse 10 Paul na tworo se nkotodwo nyina nkutu Yesu na Nyankopon nya nimonyam and so okọ Matthew chapter 4 verse 8 ekọ 10 ho no emra obonsam fa Yesu ko popo tintin so ekọ kira na de wo wiase nyina se obekoto asore na nka de wo wiase nyina ya de ebe ma no Yesu ka kira bonsam se Satan free me so ko ni atworo se koto sore Awurade unya nkopon wono nko ana somo no so Isaiah chapter 44 verse 10 ho nyina be hunu sansem no yede ho so utie Yesu anu asem be hunu kure no Paul tworo asem ko be Efeso fa de be ka fa Yesu honko otworo asem ko Timothy fa de be ka fa Yesu honko so sani di Paul no aso akoy say hypocrite odadafo so oko 1 Timothy chapter 2 verse 5 ono ana ka se Onyankopon koro na ho na sa Nyankopon koro no ono onipa ntam ginafo ba akope na wo wiase wonu onipa Yesu Kristo so Kristo di be ma o Bible mi se Nyankopon yi ne ho adi wo honam mu ye ka ne ho asem amanama na se Yesu ho asem no oduru ba bi no wo fa no ko soro ni monyam mu enti se obi a na adwene no wo akirichi no onwene se na Nyankopon be na ye fa na akosoro ho na betimi afa Nyankopon akosoro ho ye se wo ye den ubusa ho so oko John 14:6 Yesu simi no akwa na kore enkwa obi mmeja ne nche je se onam so John 14:6 no oko John 14:28 Yesu si meja no oye kase ya den asene me Yesu aka no kore we nyina ya den a kire enti ma memusa we na memetensim on se Nyankopon o ka sim bi se o Genesis chapter 17 Genesis chapter 1 verse 26 o se mumra na ye mu oni pase Yesuba na yesaso ano nipa bebreka minti ase chimimu Nyankopon ma yanti ase nti nipa ni Nyankopon ye pa na asemo meti quotation ana me em kwara hyeme Genesis chapter 1 verse 26 omo twura se Nyankopon ka ase mo ma ye mo nipa sa yense Yesuba na yesaso enti na Bible no ko Jeremiah 8:8 no o se atworo for pencil trofo na mansem ni pia ya atoro atworo trofo omo pencil no mansem ni pia ya atoro enti wo kanti na Nyankopon ama ya adwene no Nyankopon ka ase anka Nyankopon na ekasa anka obeka se me be boni pa se menseso na wudi mi se Nyankopon na ekasa Nyankopon ka se o ka no hwale na gina ho a o ka ya he tworo he ho na ese adwene ho okwa Numbers chapter 23 verse 19 o so Nyankopon nya nipa ana wo nipa ba na wa ya ade a de enu no ho nipa nso ya ade a onu no ho sabe carpenter ni a o ye table ka se o ye table a wadidi na tam Nyankopon na bo nipa adenti na wo si Nyankopon ye nipa Nyankopon won tonko na wada onso da koro wan na be ye 4 hours kora na wani usi utira sia se wani be de e be frato nti emfa bibia nya den entutu Nyankopon tonko sabe utu na o yem ka ona se wa nkwa wa nsori asama beto no enye enti nya ba aha no na kese o pese o chire mu emewi asimina tinka se pense na de twere no na nipa na no wo twere no ne Nyankopon nyina ho ntina good news and sembe good news Bible ahwehwe ma hun say eya na ada asem sembe good news hu say nyame asem omo ye free omo Bible mu so o ka say Nyankopon ye nipa na che say wodi Nyankopon ka asem mo ma ye mo nipa say yenseso enipa no ebi atenten ebi tietia ebi kese ebi yarefo obi okra bo no kora ne oni nan obi osko ya bo no sebi na ni kora eden efria na emu de he ne se Nyankopon so sebi oba no be ma se ya bode no nya ba akọ oba onufu suo be ma ni nufu suo nje ho no kora se edi hu se sa atworo sa asem no anya no kora ye fa Nyankopon timi bo wona to nsuo wona bo awia se Nyankopon bo nipa sa ni suban sa na nso so de a se nka nipa nka bibia na nso wa ye de wa ye se open nso na ma nso ato eno nso ye se ye di ibusa ho nti se asam no Nyankopon ye fa nipa entutu Nyankopon aha aye 93.1 jumedie so ana yedie no every Saturday bia me pese wonya adaje na wonya aso na wuti odi for pokobra ene ni nwa ba me pacho jumedie enye ntokwa ti na wonti ne me biase
ana yenua ba pese e kira ase se wankasa wotrasa de kwa adwendwemu a onyankopɔ yɛ honhom ana nipa yɛ nipa onyankopɔ yɛ honhom ana nipa yɛ nipa ana dɔte a wode nwene onipa no nye dɔte na so na wode nwene onyankopɔ na asɛm no no enti ɔkyerɛ sɛ pensi na nipa de twere tatam de no wɔtwere baaboro no na nyankopɔ ni hɔ nipa de twere he eti ha sa wonte ase a be de number betwa na wato bose mami aha eye me de ye me pese wo saso wura ye mami on say edi nya che because asofo na kire ye nye say nyankopon eye nipa but wo so kire say ebi atenten ebi etietia ebi enifra ebi kura ba na na ya chiachia enti nyankopon so ye hu ni da enti nyankopon onana ya chiachia ana na ni nefra na ne se na atwa wana se nyame wana se nyame enti me so no biem kakra e ma me wada woroma ana te nyankopon de mfa bibia antutu nyankopon no kure e me se de ba bia John 1:1 no so na ese esua ho ade yie eno nso so ayira kra bebre John 1:1 no Kristo ni a woni mu hwe de na nya John 1:1 te na John 1:1 no so ye be kire mu amobia ate ase John 1:1 wasi mfiti ase no na asam no ho on say John sim fiti ase no na asam no ho Genesis chapter 1 so sim fiti ase no nyankopon bo soro ne asase obi na ekasa we sim fiti ase no John sim fiti ase Genesis so sim fiti ase say na Genesis so enyini sin John ne kwasem e choro Genesis ansa na e choro John ntina John 1:1 Yesu sua ni John 1:1 na o choro ye no o kire mu yiye na o ma mo kire mu e kire na ma no o mo na nkire mu yiye me no osofu bi ko hia o radio station bi ye sa debate no John 1:1 no the host program no ya me man quotation sia o de ba kire mu yie afere osofu na duru no so an John quotation de odi akire o be confuse ana me se na won ka no kora nkire o mo na wonim se John ka no kora santi na de me kire mu na hu se wona na won kire mu yie da bia John 3:16 anya no na ayete se sokodua na ma kire John 1:1 mu ama wate ase o se John quotation de o be ye bi ti John 1:1 no o pesa wote John 1:1 ase a emfiti ase no na asam no wo ho na asem ni onyankopon na wo ho na asem ni onyankopon enam asam no so na obo ade wa ankwati asam na anya ade oyeye asem no mu na nkwa wo enti wo kan sa quotation ni siwi a no akwa Psalm 33:6 wasi Awurade nyankopon di nanum asem na bo soro ne asase asem no se nyankopon si ade se anwa na ayo so kun fire kun wasi ade se anwa na ayo ena Israel for kan freni tekum so enti ukwa Genesis chapter 1:3 emra na sum wo ho no nyankopon ka se sum nya han na ye de ena ye han ena ye to nyum se onya me asem be ye ho onya me asem be ye ho enti asem no na nyankopon ka se nnua asase nyina wo de asem na ye de e boy enti asem na Luke chapter 1:26 o de sum asoro abofo se onko kan kire na Mary se obenyi nsen soro abofo no kwaya na Mary nche no wa man paracetamol bia wa anko wa ne pane bia asem na afiri nyankopon num na o de ma soro abofo no so onko kan kire na Mary no o kan asem no anya kwa asem na nyankopon ma Mary ya na Mary so ye de enyi nsen ye na o de wu Yesu ti asem no beda na honam no e na asem na nyankopon de soma se mfa nko ma ye na Mary no e na ya wu Yesu nso so no ye nipa ti asem no anya me ka asa soro mra no ena ebusa sa oba ba na betimi awosoro we ene asase ehwe timba dua akora oba ba ko betimi awo ni nyina nya me di nanum asem na ye de eye enti ene yeto nyom se onyame asem be ho enti ukwa Isaiah chapter 55:11 nyankopon se asem bi ebefiri manum se nkodi ni dwuma no yise ko yedie enti amesoma asem no ansa na ye aba me nchen enti upese hu se John 1:1 enye Yesu hu asem ukọ John 12:44 Yesu tie mo ka se die wo gimidie no enyame na wo gimidie na eja oya de osoma ame wo ka ko wanim a Yesu si kasa ko wonim kasa nyankopon na kira ne se die wanya de onsi nkasa enti John 1:1 emfa Yesu ho tie ho no so na o mate ase so ena mo ka se nyankopon ka ase mo maya mo na je se mo maya mo na ase obi convince ni pa mo maya mo no so pesa wo tie ase a uko ka mebusa metire miense mudu nkuno nyankopon bo ade wo di nyansa ne ntiase ne nhunumu na ode bo ade enti uko Job chapter 9:1 ho kro no nyankopon be ma ohun se obo ade na obi anya de enka no ho obi ti mebusa se John 10:30
yesu si me ni magya no ye baako saa na wokɔ Exodus chapter 2 verse 7 nyankopɔn si wu Moses madanu nyankopɔn ama Israel na no nkyerɛ sɛ Moses oye nyankopɔn uba Kristo ni John 10:30 na nani agye o ma no John 5:30 ana na ro aho John 5:30 yesu si me die minti me nhya me ho me nya hwe tumi ni nyina eden nyankopɔn dia so amase ye wo nyame agya nyame oba nyame nkonkon ka bom ye baako bible ba bie no a ya twere trinity sɛ nyame agya nyame oba nyame nkonkon ka bom anya baako so sɛ wo ka sɛ wo gi honhom okɔ asɔre dem a nyankopɔn ni hɔ nso honhom na ti wo na ti a ɛkyerɛ wo sɛ nyankopɔn ɛwɔ hɔ saa na wokɔ Ezekiel chapter 2 verse 1 odifo Ezekiel nso nyankopɔn soma no wɔ se nyankopɔn honhom yɛ de ɛba me so nti time Ezekiel wo wiase a wo kyerɛ kwan no ɔbɛkyerɛ sɛ gi nyankopɔn di na ɔno nso ayɛ de wagye na di honhom no kyerɛ sɛ wo ade a wo huye no ayɛ de na wagye adi ɔsɔfo bie no a obetimi afrɛ sɛ ya twere tifi asɛm nyame agya nyame oba nyame nkonkon ka bom ya baako ɔsɔfo obenya abere me ma me sɛ wa na mepɛ okay na je se nyankopon eye baako 93.1 dwumedie se ne yedi no Islamic in the Bible me pacho eye enkyerɛkyerɛ a yede ma yenye kristofo ne muslim nipa wonti nyame somase ene nipa wo pɛ nyame asɛm atie asɛm wi abeto no menim sɛ obefa asɛm no ni yie pa onyankopon wo ye honhom onipa eye nipa onyankopon na nwene nipa na onyankopon nye ne mfem pade amfa nwene onipa sɛde yenua ba esecheche mu no wɔkyerem ama wo so o ya atiase efiri sɛ nyankopon sɛ mia metie yi sɛ me nyankopon a aka meka sinsuo mlenso beba because nyankopon na wo me eti meka sɛ ebo mla ebo beba ebo na ne panke nto adwane krampo ko bia beye de opɛ enti nipa wɔtwere Bible no ɛhɔ ani asɛm no 93.1 asɛm no mote koso atie yen wati nyambisha pa ohima asɛm na beto no sɛ de text message ni si bala no odene sister ba kusi musa wo sɛ de wo ya usi ka asɛm no nipa wɔtwere Bible no ɔne na edi ewu ana sɛ yene a ye ka Bible na edi yenkrofo ewu Bible no nti de se opese usua Bible na Greek na e di twere original no okay and na ese we de usua okay and Roman for ne ho afọ Bible nsunsuye de edem ini mo sofo bi a o preach radio station bi oso ono wo bo na asore na se wa ngu velia memma ose adane akinua wa omo ne asofo ne ntem ebi mi so oba ne tirinwi na ye ne nkata so okay Bible nso so oba a wan kata ne siso no ese etwa ne tirinwi nyina de egu ti wo kan etwi no na wan tiase na okokan Greek ana Hebrew no to okokan Hebrew no kataka YouTube de kire so oba ye nhye se oye de ogu veil so ti ne na ese etwere se okọ Greek Bible no asa ese mu hunu we onya de onya bi wom so nti wo kan Bible no so na wo mo wadwena akoso sa eyenim sɛ o ma dane nsɛm ni bi sham nti dia odi be hunu sɛ wo kan ni nyina na wo dwene ho sɛ osofo me ne osofo bi yɛ sɛ debate no ɛwɔ TV station bi nso ɛna o si Yesu ɔno a na enyankopɔn ɛna Kristo ni ba bi busa ne sɛ eduru sɛ afrɛfo ne frɛ no Kristo ni frɛ no from Germany bɛma ɛna obusa ne sɛ nyame agya nyame oba nyame nkonkon no nko yitimi ni quotation ma no anka ɔpɛ ɔno wa hwehwɛ ɔnya de ohunu Ele Kristo ni ba bi nso busa osofo ne se wo si Yesu ono na enyankopon a o ka so obi nko agya ne nkyɛn gye se wonam me so agya no nso wone hwan so obi o ha wo no oti ade na opɛ no korɛ obi o ha nso so oti a bɛka sɛ nya na asɔde sofo na ɛka nti otie ne trada saa so asa wa fa kwantere so okɔsɛ punsu obi hu sɛ wayɛ den ɔbɛ ho akora yɛ den aba bibi ti ya kan sam na ma wadwene mmra so na hunu ba bi a nyankopɔ di fo ne ka no kora ne kyerɛ wo no wo de wadwene yɛ den ebe hu na gye sɛ ba bi a ɛyɛ tro no ɛhɔ na omudo ɛde ma yɛn na emu ba bi a no kora no ebi ne mu nnuru hɔ sɛ de ɛbɛyɛ a ebe hu ne kora nti no ɔsɔfo bɛka kyerɛ wo sɛ Yesu sɛ wogi Yesu di a John 14:12 Yesu si sɛ wogi ne di ansɛnkyerɛ ne ɔyɛ nyinaa wobɛtumi ayɛ bi na asɔfo bebree atete asɔre ɛna bra wo yare abra obi wo na obi yare obi ba yemum da bia abro kyerefo na omo sa omo yare ga na fo de omo ncha omo yare
Ọzọfo bi a meni ni ye debate a o se ono obi yare suro ko bompa o Germany na nipa koro sori he obi ba emum obo Yesu din ana nipa koro emum no kasa he na me se de anka be pese bi din ko kwalebu so sa de omo ye di dada amanfo Yesu moja nyina inshallah ye nim ye obudu soborobo gele de no na omu de egu asa awam odi gu asa awam ana ode ahya ne mpabo ase wo na oba abrante na mo ho anu afraw se me hu bibi wa obe hu da cha obebo ball obe player kase ntimi di ni be me na be sinso ma na da ne Yesu moja boni bi e be si ni kwa bia me twam wo Yesu di wo hu ni nyansa nka nchensa woro wo mpabo na me hwa wo na ase a ode ne na be sinso no na ayekọ ye soborobo ana mo de ye sa de no so ele se me ba na nka se me nya koshia mo na ya no a so se John 1:1 no wasi nyansa na nyame de bo ade no bibia nyankopɔ ye no ɔde nyanse na di kan ye de ɔn sɛ ɔmo si koshia ye ne ma me ensa ayi yoku ne na white na gregre no nyankopɔ nim sɛ ntoro e mo de beba ɔn sɛ net no mo refi ɔma nkan net na kan ho te me kan net na kan ho na akwaya fo koshia ne ma ne ye fo ne esi akwaya fo ne ti god no ano so ye ne de ti enya nyame bɔfo nyame eja nyame oba nyame nkonko na eno so koshia ne ma no me kan na nya tere na yefo nti nyame ni se sa ntoro we baba nti na ma ode net ne ye de esie o mo no ne kwasem Islamic in the Bible jumedie so na ogusu a otie no ye nua ba Sadakoba boutique ebese bebesu mu Sadakoba boutique ewo so ame ya onsu guso ai enchekura obetinka oton tade bia t-shirt ne jeans ne tade a ma hye mpoboa shoes ne slippers bibia kama jumedi ye pese mba besu mu ye pemachew opipi amla mesu enche ya boafo kese pa osoyi mu no yedinidin eba betudwa enche mebia homalatum se wopese oni nwia ba ekasa ewo mframoma ye sorry frɛ fidie so a wopese oni ne kasa di kan fa pen eni pipa etweto ade bia wonte ase no ai obeti ase ansa ne ye bekɔ nwia ba so je number yansa eye 0550 915 068 068 0550 915 068 068 ipacho fasa number no na iwie program ne pe free no enye nanko ne yebe se sorry free fidie so every Saturday bia se wo eso yemu se yenkoso wa yebe bo awura TV ne so bia be pagya yen Fairtrade TV ne so wate ne yemfa ncheche papa mra ebu ho ne mo ne wonte ne ma bia sate ne ma bia se because Yesu Kristo ene nyankopon e wo so hunu se nyankopon e baako ene wo so hunu se wo aw make kasa kire we woni nyankopon ntimi nse because nyame te so ye honhom ene mframa wo so uyi nipa nyame shaw se utie ne kure me nwa ba bia wodi ewura no ano wotene nipa chew starting na wo kasa no kasa nyankopon pagya nene no Yesu pagya nene me pese wo kire mu ye Yesu no ye honhom na bae obedani nipa cho Yesu uko no oko se ono ne nyankopon na se oko ni papa nchen ewo asoro ho no Yesu Kristo wanya honhom oye nipa Yesu bae no bia nim se Yesu ye nipa wanya honhom okofa John chapter 6 verse 5 wasi ade amiensa na di adanse ka bom ye baako wasi Yesu Kristo ne nam nsuo no moja emu bae na honhom ne di adanse enti ade amiensa na nyankopon de bo nipa ye nsuo ni moja no honhom na ka bom ye baako John enti ya na mo ka se Yesu Kristo ya honhom ya ti onyina honhom ye mu honhom na ti mu no se wo ya ade bi kura na nya honhom ne ye den e kasa kyerɛw John Melchizedek awo ayan sanchira ni sini Yesu die okọ Hebrew chapter 7 verse 1 Melchizedek oni maame oni papa enti ebu ho mo no quotation sa na mo sa se Melchizedek ono ani Yesu so amo hu se Melchizedek oni maame oni papa Yesu Kristo nsuhie ni misa na maame ne Mary so ni papa nsuhie Joseph enti nyankopɔ bo Adam su ni maame ni papa so Yesu wo si Yesu awu na nsa sori a na ye won a ene odi ukọ Bible mu a
ye odi for no so koda bonsuyam yona bonsuyam na nsa na osaya de ebaaye eno so ya ne den okọ Bible ma sa Isaiah chapter 53 obodi ma Yesu uduru 8 ya wasi odi ahudwane atam wo yi ne koye na ne brasefo hwan na dwene ho se ehwim ne flat ya sefo asase so ade ne koro ena wiase dia ye nyina no okọ Bible ma John 5:30 Yesu se me dia menti menhya me ho manya hwe tumi ni nyina ye de Nyankopon dia ye ko school nyina empire ne enim ase ye mbo empire ne gya wo soro empire ne nyina ye enim ano no sa empire we ne bebire ato akone ena heribaba kabo mititi anka ye ne gya wo soro ye Nyankopon wo soro sa empire we na nke ekuta mu a parliament house be bia na sa empire we Yesu di gya ye na nka ye bo a anka Ghana best paradise and so empire papa we e na omo so ena nkola bebre o ka so mo masa empire we kura omuru afi omunim se de yesi bo no be bia no a ye bo empire o Bible mu Yesu ko bo empire wo se Nyankopon din mu ubusa Kristo ni ho te san Yesu adomo wo wudi a wa ye Yesu dia unti bi wo asum wo wudi a wa ye Nyankopon dia ana fa ati se obi ewu ama ya ka se wa ye Yesu dia da wati bi da obi wu a wa ye Nyankopon dia o ti ase dia ubusa ni san ho te se wa si Yesu adom na wo wudi a wa ye Yesu dia dia unti bi o wudi a wa ye Nyame dia so na se wuye ni eyi Nyankopon Yesu ma ana dia ama Nyankopon na se Yesu die onye nipa wo te ase onye nipa wo Nyankopon die onye nipa wo okay ti Yesu onye Nyankopon Yesu anka bi da ye nkremofo ye di Yesu di 100% Yesu onye Nyankopon se Yesu nyane obi a wowu nansa na wudi na dani Nyankopon a Ezekiel chapter 37 verse 1 hokro odifa Ezekiel ye de ne kwasie ye ama ne konyane dompe Nyankopon busa ne se dompe be nyankwa wo se eja be nyankwa wona wunnim so nti adifo ne nyina ama mo ho so anka se mu ye Nyankopon Jufo Moses ene de wo mu twa epokoko Moses duru apono so ode poma na kire apono so ema apono pa ye kwan du mienu ema fom kura onka se nsuo kura de ho ensu Jufo mfa ye yie nya de ema Moses amudi ma Nyankopon enti wo kwa Exodus chapter 20 verse 1 ho koro no Moses ka kire o mo se Nyankopon aka kire se mamu nyanya me fufuro bi anya de anka me ho wo kwa Deuteronomy chapter 6 verse 4 Moses di adanse se Nyankopon eye baako enti quotations no enie emre ni nti wo kwa Bible mu a Numbers chapter 23 verse 19 na what was akin kan Numbers 18 Numbers chapter 23 verse 19 o se Nyankopon eye baako wo kwa Nyankopon onye nipa na odi nyame ayede odi nipa atoto Nyankopon wo kwa Exodus chapter 20 verse 1 to 15 kan ho nyina si Deuteronomy chapter 6 verse 1 to 9 ho nyina o kan be hu First King chapter 8 verse 60 to 61 obe hu say Nyankopon oya baako obi anya den enka no Nehemiah chapter 9 verse 6 to 7 obe hu say Nyankopon oya baako okay yenwa ba bia wo keka duro no ase Ghana for ye de animonyam no emma Yesu dodo ese Nyankopon ente sa ho mi anya ne sa David Nyankopon na ese uhu no Nyankopon na Yesu obi ada no Yesu ba na oda Nyankopon ukọ Bible ma Matthew chapter 20 verse 28 Yesu si se de onipa ba na amase ya nsomo no no kora ba se obesom okay na quotation we kora de no de anka o kan anka uni problem Matthew 7:21 Yesu si nyamo amusimi Awurade ana mo ba kwasoro ayemam wa wiye meja wo soro na pede no ona wo kro Yesu gina asase so na ede oka amutwa asem bi to Yesu so ofa Yesu bontene ba bia obi amechia Nyankopon asundwe nkan papa ma ye hunu no kura we John 14:1 ho kro se Yesu se munyi Onyankopon ni na me nso munyi mini e ja se Yesu di kan ka se gi Nyankopon di wan ka se gi Yesu di ansa na waji ono na eden edi so wose gi Nyankopon di na me nso munyi mini na mo kan quotation say Yesu si o ko siesie ba bia be fa yakọ Yesu ankasa e o John 14:1 ho kro no wose na ja siesie anka nte sa anka o ka kire se o ko siesie ba bi abefa yakọ te se bebre afa ne se Yesu Kristo SOMPA FM anu wose o ko siesie ba bi abefa yakọ Yesu nkan ba bi asa eni Bible mu ba bi asa Yesu si o ko siesie ba bi abefa yakọ na yoron so do de be fa he so ena o na mo se John 3:16 said the Nyankopon do wi ase
ana osoma na ba wo no koro se obi a ogi ni die na obi a ya wo no ono a den sa akoye nyankopon aha so adane o aha so adane nyankopon nye chese ye no yesu su okwa sese baby no ene bible mu sa wanka ne sa tisa quotation no omo kan a omo to omo boase John 14:1 enchire mu yiye wasi na jasiesie ankante sa sa quotation for your continue enti ye nipa no mom dada ye ho nipa sa yesu anka so se bibie ne na yesu de ne monyam ne ma ne papa sa na te odi manyankopon sa na te won fa ma ho me di kwa sese baby nya sa na te na ja eri sese baby na jasiesie ankante sa nge so sese kwa wie ti asofo no me John 14:1 ho kan kwasi be 10 ube hu se yesu ankasa ti sa asem no munya aka amuntwa asem ntu yesu so then the 3.1 me say every next week e kono wan kasa obeti wasompa onipa abrabo ahyase anase edie ne de betiti nipa esese yesa ko edadam anase yentremu se ya obi won mo no ba be ye panyini a die no de be swai next week to boss ne ti iti okrok pepepe otimenka pe na mimia ba trase be penasem wa kopem sem ne mi ba be chef di so ne kasa ye me de because wo nchechire mu ayo ne ta ense eto onyankopon tim ne nipa ense abra bia se yesu kasa o si meja a wosoro empaibo mpo udi hunte sompa efa ye nipa de kasa ye mo papa nipa kradin enumre yi enta me ne wosom wosompa 93.1 Islamic in the Bible. Islam in the Bible. To boss ni ti yen church no na inua ba no wonsem bebre wiase nyina e ba besu me pa chew se opeso so yimu a sa number me to dwa no obetima afre number no 0550 915 068 sa number na ofra unu nwan ba be kasa ba be so yimu na yentiri ntro dwumadi ne so me komi nwa ba ne nchen me pa chew ohu ye Facebook wa ya share wate udi for pokom na me na mtegwem David ba the whole word Ghana hade na me David ba babrum David no ho na asase so David me pa chew share shemo bia le like SOMPA onyankopon be shirawo ama ujumedi nyina so ayeye wonti bibiase a enchekwa bebie la natum me pa chew ofrani a enye ntokwa bibi na wonti ase ni nua ba ne nkyire mu ochiro mom dwini se obeti ase onyankopon shirawo se wuti ne kure maame enwumre wamma dwumedi no aye kama Easter baako o Germany o se wasema o kaaye no ne mahye no because wotie ensem na che nyankopon ono ne Yesu ono ne nkonkron ono ne ensem bebre but the way was aka asem no amene hu se okay se Yesu na kasa ekase meja wosora atintine yemfa eja no ene monyamma no ane yeka na mepese wotwe wadwugye bibi so se asem a yeka no eye de bebo wo daache na daache se in case be yo exams bi wo Bible mu ana honhom a se de Isaiah kan no se asamado pro Kenya no be she water for ba na ebusa o se wo so ye hwan eti ye de ya nipa be wu na emom se bi wo na chi no na se ye busa kwhye a wo asembe na abeka ene ewiemle ye nwa be kasafa ye mu mia metie ma homia ma sere mani agia esenchechem no eye mede ohima Yesu we ni petitro pa o tumi ben wonya ya otimi bie na no oboni papa din sa edi ntia wadawroma Yesu Kristo bae wa ma no ho so anka se Onyankopon akomshafo no ko mo mpese ye be ma mo so sa okay o se no kura de ti se wia udi sia ebe pie ene Israel ye si di Jesus je no kura na mo abrofo de bae no ye fle ni Jesus Israel for alphabet o mu ni letter J wom baby obehu letter J wo English Bible bia na y okay Yesu a so hu ena o ma ni Jesus denti Jesus no kura de Israel for ko nim di bia fle ni Jesus so enti asofo bebre o ma mo sua de ye no de o mo kire mu se ni osofo bia no obeye program kura na
no ama nipa kese ne keto aye de atena na odi aye example say we anyway hwa na kese Yesu ka say ne gya ne kese de ese no mo amunso mu di ade anse say Yesu tie gya nifa no so ama mu si Yesu moja adu ho mo kwakora si Yesu di ne nse kire Nyankopon say gya hwe me nse mu moja so hente ho no kora wo so wadani ne hu nipa ba wa wasa aka no kora no Yesu na akotra gya ne nse nifa so ma ne di ne nse mu kire ne say gya hwe me nse mu moja nti ese ma ya adwene ba so ese de nyantokwa bi ma me hwe na wo kwa Ezekiel chapter 3 verse 17 wase wo hu no kora no na se wa amfa nkire wo nua nipa na kra no ye bebusa ye de efiri ho so ti Nyankopon ma ye ntiase wo ye kremoni ye Yesu ye gini di 100% kremoni nyi Yesu ni a onye kremoni ensama Quran kafa Yesu ho na hye Yesu animonyam bebre kora se ne nsama e wo Bible mu so o kwa Quran mu a ye ni oba bia chapter this ya na Mary nkwa na wa chapter o Quran chapter 19 ti o ma mo kaseti ase nkremofo bi nyi Yesu ni kremoni nyi Yesu ni ana bia na onhua ade so ensankyerani a Yesu di kan ye no Quran mu Quran chapter 19 verse 27 emra ya na Mary wo no na Jewfo mu nim se Nyankopɔ tumi mu na ma ye di nyinse no na mo dwene se na Mary wakobo huhubra Nyankopɔ yi kyerɛ na Mary se ma ne nkasa onfa ne nsankyere akora ne ba kyerɛ ba bia wo fire ana o maka kyerɛ na Mary se na akora da ntanam ye be da ne na nakasa open nsankyerani a Yesu ye twitwaje Mary da ya wo no da na wakasa ye so nso ko Bible me nim se Yesu kasa da ya wo no o me se nsankyerani a Yesu ye nse obompa ye manso da ne ensa nkremofo ye nim Yesu pa ye Yesu ye musa kwashwe nkwane ye mfa course no enne yasofo binum ebinum apegya omu ho atrosin sa se omu akasa ne Nyankopon no but wo kasa ye mo no se Yesu kura no obre ne ho ase enti wodawroma ye kasa kire yetasefo de pa na obeka ache asofo binom omama pege omo dodon de na obeka kire mo wodawroma sa asofo no wa wo be sore akom ho kora meka se kora wuni made ye de ese na omo e ka se ba ku bi wo ahen ba kokobi e de ba mama ne se nkremofo ma ni bi ekwa no ho ana msi sa nkremofo ma no omo ye kraduefo omo nya nkremofo timi ya na me ko ho na msi ma me fa mani nkwa hwede de ye ehunu ene edi ho adanse enti me kwa na me hu se maami enu bi omuguma ya afi ono awa ya asore no ni se azampa no wo ye no yi ni scout fo no mo nam na mo hwe afere sister bi pam na ade na nakola ba akwa begina sister no so se e ya azana omo ye so ana me busa ne se enya azana mo ye na se nyamedwuma na wo ye na so obi ka ho asema se Yesu so obi bo wasoma da na hama no hwan also ba soso ana na mse Jeremia 14:14 Nyankopon so won soma mo ye mpetaku ena mo hye odwan atale ti bi wuro Bible gu mu na maame bi se wono kora ya pa mo ho nsem papa we wantimi anka bi ankyere ena me busa maame ne se how ba na de wo ba ha wasi ni nua ba ma yam na hwie na ode ne ba ye be 1 month ena me busa ne se na ono osofo no yare asa hospital na okọ enti me ya na me kuta black seed eduro bi ana me de mama me ne se onfa nkoma ni nua no ti ba me no kora anya de wonsi ho biem wonhumu yare adifo Yesu besaye no obi yare koro no obi yare adwamammo yare kwankwansa na Yesu betu no fo no jaye eno de kwa hospital doctor bi no be hu ba bi a yare ne de ehye enye sebe enye high fever na say malaria na achew no enye sa yare ni bi na adifo ne de ebesaye enti sa asofo no de bia me ka kire me so ye omo pa ye omo ma ye share debate ti se de Moses ni Faro ye no a Faro nkurofo no hu se ampa Moses die ne na firi Nyankopon no enti omo pa ye nhia me mire bia me koto so omo ye sa na metimi ne omo challenge ba nche na omo amugina ho no bebre hu se ya za na me de omo be Yesu din ye mfa Yesu din sayare enya bibia obi ka kire se in the name of Jesus ya sabi paracetamol kora power so Yesu amobe ye mompa ye nkase ye di Nyankopon din na ye bibia ye mfa difo din enya bibi okay me pa cho me biela na tum bomode ne frem sia ne bu se nwa ba question 0551 931931 0551 931931 0548 931931 Hello, good evening. Good evening, sir. But me ba ma ba funu jumadi amudi. Me da si. But friend me you see, me ka free abuaso. Okay.
But Genesis chapter 1 verse 26, no. Okay, say mo. Now open Genesis chapter 2 verse 7 now. All the bono. Also Oyakopon the form dot here no nyune ye. You no bia no ye. Okay. And you ba Isaiah chapter 44. Verse 24 now. What is said here Awurade. Udima for any dear or we no free of no see. Okay. Me Awurade many your year a day in her. The options room menko ara. The otre asasimuno na obiara nka me ho. Nti yakobanya na obiara na bo ade. Yakopon shirawo. Oya papa. Hello. Okay. 0551931931. Hello. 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 Good evening. Good evening, sir. Yes, you can send me. Okay. Nampesanka. Tansa mo kan no. Anka mibusa mama nanka o cheche mu kakra. Okay. Yes, okan we no John 10:30 no yes simi na Daniel ba kokwan be so. Okay. John 8:58 yes ka say Emra Abraham nyama no ne mo ho. Okay. Eno no na Yesu no hwehene. Okay, maninya no. Yes, eso aka asem bi say. Ena Yesu si won say se mo gya no Onyankopon a anka mo edo me. Na me de bi Onyankopon mu na me bae. Na so nya me na me share me ho me bae. Say ne okro wa yi. Ono na osuma me. Na say okro wa yi ano dada. Adenti na mo ntime kata ase. Mo de mo gya mo firi ni mu no obonsam. Hello. Hello, me ba chewo wadawro ma say wanka say wa yi ano. Yes, so firi Nyankopon mu. Wa na o kan yo. Ana me ka say Papa so firi Nyankopon mu bae. Said ye, a call for so free Nyankopon by dear. Me no nyina ennim na emom de kyere say Onyankopon ho. Ana Yesu na emom munye baako. Said ye mudi Yesu agina wo say Yesu no an Nyankopon no. Sa na ye nwa ba titi. Ada na Yesu say wo Nyankopon ba. Na ye ntia se abra. John 8:44. O se mo dia mo firi mo bonsam. Mo dia na kono dia na pesa mo ye. Gira so din no o chi o. Ti firi bonsam e dia na bonsam dia. Na Yesu na dia na Nyankopon a eno no ye kire mu sai. Okay, bi nya gira so din no nche mu kire wai. Nya ba kire mu kire no. Say Yesu ka say woni na dia na ye baako na ade Nyankopon do soma no hu ni Yesu a ohu ni Nyankopon. Say Yesu nsusu kire mu say nya ono na hia no ho ya de e ba Nyankopon na ye de e soma no. Ti de Nyankopon soma no so o meka no no ka kire ho. Ti John 12:44 no ya no waka ho asi pa. E wa David me no bonsam o se mo dia no bonsam. Asa wo ya de papa Bible so nshira ka patafo. Omo na ebe from say Nyankopon ma. Ene okwa Psalm 89:20. Nyankopon si ni bani David na odon saka David ya onya o. Psalm 89:20. Before Abraham was I am. John 8:58 Abraham nyama na so ho. Yes no was here. And Proverbs chapter 8:22 Solomon so say oponi asase ma na no so ho. Jeremiah chapter 1:4 Nyankopon ka Jeremiah say. O ma no papa ni say okwa na minim ba bia wo. Okay, message that to me safro pa dem no ba because what. Hello. Good evening. Good evening, sir. And the was in church now with my. Yeah, that was so. SOMPA What tactical? Okay. Then the same business say. One about to say, who I say. No, I say radio studio. And Kafo of Barasa. It say, I'm not for me. Also me no nim Islam so no more. Me nim yi. Ana obi nim so a obi kire wadawro man ti say. Okasa ansha danya yi be wadawro man. Ya bi unti. Me tamasio. It's me. Don't hear crack. No come from. Okay. You crack no come from. But you can feel any idea. Yesu si me he oba akora me he. Wadawro ma we dey ka wadawro ma we dey yen shada nfa entwentwen se kaka wadawro ma. Hello. Hello. Me ba to meet you pa. Good evening. Good evening, sir. Ibrahim Pacho meet you pa. Hello. Ibrahim Pacho meet you pa. Me Pacho me mama na so na maka kira so for say bi mama yo nya papa pa se mi mu. Mama ne mi shira no na maka kira so for say Yesu so one
when you am start am owu ye ko share form 3 days na wan na ehwe wi ase so ka cho me sema the contribution kakra me am shiram me that's papa hello okay jumedie no ano odene me nda bia me pesa wo sheda na wo sheda tie me pa free number no na ye ni oni nkomo 0551 931931 0551 931931 054 hello SOMPA FM hello eba chomiti opa udini ba bia kasa free the friend me wisdom I say for me team program for to mameno onimati okay but the Bible among young people assemble and but of me keep up to the proper me fa ban bo modern and scholars me share Bible passing young people no na all the show yes ye any so eloquently now Mameneka say Muslim but I want to know Muhammad Dinsa, please be upon his name. I want to know upon Dinsa. I don't think that. I want to know upon Dinsa. Okay. Yano, Yano. Hello. Okay, Yanyaba. Suddenly, you have man say can also Tibiasi. If I say Uchi Mucheno. Nyankopon di fo no omusi munyu onyankopon ni na omuso wede no agi omuti yesi Kristo ni bie na no John 14 John 14:6 me ne wakwan no kora nkwan obi mmeja ne nche gese anam no so Yesu na ka che John 5:45 mamu tutu se hello good evening sir good evening babeka okay Mama no so more yeah, and I didn't shut it down. Okay. Or I think Bible is good. You know, be who because the whole will be a kid. Okay. John 14 verse 6 now concerned. Jacob was a minute, the credit card, be like a number. Okay. Okay, that's a person just want to teach it. Yes, Christopher, yes, before. I don't know in fact I think the attire. Okay, you are my man and class. The age which I will prove after John chapter 4, but you can 21. It is rich tricky. When you are back. Okay. If you are there, you are that person going. We are already a couple of better example. In a car is not more than a month. If you wish to knock upon a car, yes, I'm not. And we use to say, let's say yes to Christ on Yankopon. When you are upon Medasi. That's what about that sexual when you are upon with the one who was papa. Okay. It is a yes, more about. Okay. Yes, hospital. Yes, okay, that's let's say, Papa, I'm a friend with that in fact. It is money you see. If you have a problem with that. I don't use Christian barrier. But it's step away about that six guys in the bottom. Yo, that's hello. Hello, good evening. Good evening, sir. So, if the same is Abayano on one kind, John 14:20. Oh, Abayano and Shada in Shutusa, Abayano, the Wadaroma. John 14:20. I say a journal. We were a gentleman. Namoso so who yes, when you could put more. And yeah, we say you would only about. I say, I see a shop on okay, when you more. When you to what's it, you know, or a share for a suit in him. And is our quotation kind. Yes, you cost John chapter 20, verse 11. Was it me come meja, and no more Jammy Yanko Ponu Munyanko Pome, one and chain. And the yes, Uncle saw no quite Janny Yanko Pon.
wasi ya bo mpa ka say ye neja wo so ye nyina eja e di nyankopon nipa nyina eja nipa nyina eja so de meka no nipa nyina efiri nyankopon mu ye nyina ye nyankopon ene ba sa so di nyina nyankopon ma so so na Yesu so efiri nyankopon mu nti on papa na ye ba ko yan focus bi no yan fa dwuma de nyina bra ye hello good evening Good evening. You didn't even get free. From Salon to the Flat Martin. Okay. The Mamma will let you up where. May Mammy Mary Quasore, and so said, Mamma not such much ever. I want to add the best attack. Okay. No, the people that says, I hear about I am where. If you ever buy one, I know Yakopa next week in Memandi Abrewati. Mate, whatever me to buy Punasio, Namu, Bayano Muni. Because me would have no more. Yebechi betra fa hopanti wa betia koswa na tie wati nyamisha pa last yenya ba ni wonu gu asemi so yenya be ma ne question busa wo no be se oyi anoma bo bi amaide yo no busa oba na de na oba na de no oba na se o ka se Yesu ka se janiti otie janimu na jani nso tinimu ana Yesu to aso se suafo no nso tinimu awon so ya ne den okay so anti bible no monton bo asenkan me ni clip ni baby hello Pamacho, good evening. Good evening. We didn't even make us free. Oh, me didn't join free a walk. Okay. Pancho, Madame, I said someone can have something how much a question, how much then I am with Brio, a summer cano, or moon came up with me, and Omocasa. Oh, okay. I am so for the Brio, a babu nasty, I am Omoka. And what's what kind of cosa? Sanson, I'm sure Pessamon Canamantino. Yamishapa, Madame, I say, I'm Yamishapa. Aha, I need to focus on Nancy. Islam in the Bible. Islam in the Bible. I would be back. If say, Obia at Tunbois, any Saturday, Bia, me pacho, what? Mammy, last word, there, Yanko. And Nicholas, ni baby, she and yes, dear. Can Yesu in Yankopon, and for Bibian to 2 years. Yesu, no in Yankopon. Let me busan and yes, in Yankopon, and no Bibi busan, so chilla for pa. At the papa ben, a minion and a down. Yes, with Tian Nipanisa, I didn't see our friend, papa, or be a papa Joe Barco, or no Yankopon. Because our boy Yesu can't say, I saw so from Canada. Memphis quotation number. And I'm a man, Mark 10:17 to 18. As I will look 18:18. The meme kind of Christo ni bread trust and onion coffee and our uncle kind. But I need a cratana man, now 1 or 2 cratana couldn't say, yes, you can say there one idea. So, I thought for 9 idea. I myself, I said, issue. Nipa Bakumi, you mean, yo, Alhaji Poku farmer, 2 for your couple in Shirano. Alhaji pounds, 2 for your couple in Shiro Munina, bought for Muboy, dear Bebre. And I'm Alhaji pounds, and so they did be a Jumedia. Wow, bet my best say, Mamma, I told Jumedia, and so make sure about Boapa, Tiankopon Moy. Alhaji pounds, ye powacho, ye dawasi, wo Alpha, or ya mayen. Saturday biano, when I was swim. Ye pacho, many years so infrim, Brabe Kanyo, na ye nyinano, ye mumfa Jumediumra. A bray ye koye ni monipa bebre betiasi. For number we na yen son free Jumediaso 0550 0550 915 915 068 068. Me pacho Saturday biano ubishia udifo pokobna ene yenyaba odini de asem so wero to storage ntafo die o masanti fo die o babu no ya o masi eni honhom se so babu ntafo edi na emu ma o ko asori a wusi Zakaria homa Zakaria nso yetani Yakubu homa nti da e baka se mo fa ID card ya Yakubu ko so na me hu se babu no ya ade dwumadi ni nyina asie 93.1 I share ne like emaye ko Facebook YouTube baby abekobia no eye sompa ajibe bia anyamichira pa